Abusuafo, yɛma mo akwaaba. Ashanti Kingdom, afei de yɛretrɛw yɛn akwaban mu. Yɛpɛ sɛ yɛkyerɛ sɛ yɛtrɛw yɛn akwaban mu a, na yɛhwɛ baabi a Asante fi, yɛhwɛ baabi a Akuapem fi, yɛhwɛ baabi a Wasa fi, na yɛayɛ no akan, na kyerɛ sɛ yɛatrɛw yɛn akwaban mu akɔ akyiri koraa. Na ɛnnɛ no, nsamanfo po wɔ so wɔpɛ wɔn dodow na ɛnyɛ yɛn ateasefo. Nti yɛn Akanfo no, yɛreka abom wɔ Asante Kingdom. Amammerɛ mu amammerɛ papapaa no ankasa ni. Na yɛka no saa, yɛ Akanfo no, sɛbio yɛntwɛn ma yɛn ntam ntetew. Enti mise sɛ Asante ne Fante ante ne ntam ante ntam ma Akuapem akɔpem ma Akwatiafo akɔtiam ma Bɛtomfo akɔtom na nkyerɛ sɛ Asesɛwafo mmɛsesa nkɔdi. Dabi, yɛreka abom aba no ayɛ fɛ. Wɔfrɛ me Nana Ɔdɛe Ampɔfo. Na ɛnnɛ asɛm a yɛreba bɛdi ho abobo na makyerɛ wo de w'awura mu ne kasa a wɔka Kumase Asante Kɔtɔkɔ. Kumase Asante Kɔtɔkɔ. Ɛm sɛ sɛ woate saa asɛm yi a, na ɛyɛ football club no anaa bɔɔlobɔ kuw no ɛna ama wate. Na mmom saa kasa no, ɛyɛ kasa a ɛmu dɔ yie. Na saa nsɛmfua abiɛsa no ɛne ɛba bɛdɔ mu asukɔ sɛsi a. Yɛbɛfi ase yɛ Kumase. Kumase de yɛkae sɛ ansa na Ɔsɛe Tutu a odi kan a ɔno na ɔbɛtew ne wɔfa ase, ɛyɛ ne wɔfa Obiri Yeboah, ɔbɛtew ne ntoa no. Bere a ohyia Komfo Anokye no, na ɛsɛ sɛ wɔpɛ deɛ wɔfrɛ no capital city anaasɛ wɔpɛ baabi a wɔde bɛyɛ ahenkurow. Enti ɔma wodua nnua abien. Na ɔkyerɛ wɔn sɛ baako a ɛbɛnyin na atumi ayi nwura na wɔtena ase a ɛbɛyɛ yie no, wɔbɛfrɛ no Kumase nti dua no wɔfrɛ no kum dua. Enti wɔdua abien na saa abien no a wɔduae no, nea wɔduae no a ɛno tumi nyini no a ɛnwu no, ɛhɔ na ɛnɛ wɔfrɛ no Kumase. Ɛho akyinnyegye bi bae na nnɛ yɛbɛsan ayɛ ho adwuma na yɛahwɛ sɛ nokware no da he anaa. Ɛyɛ Dɔmahene nti ɛnde yɛde bɛto nkyɛn. Nti Kumase no, baako a kum dua no a ɛno antumi anyin na ewui no, ɛhɔ no wɔfrɛ no Kumawu. Kumawu no yɛ aduanafo akonnwa. Ɛhɔ na barima Twerɛboɔ Akodua, ɔno na ɔde ne ho mae ansa na Asante wɔkɔdi nkonim. Nti dua no anyin no ɛbɛyɛ Kumase. Nti ɛno Ɔkɔmfo Anɔkye afotu a ɔde mae wɔkyekyere ahenkuro no, ɛno ne Kumase. Afei Asante. Tete no wobɔ Asante din a na wɔn ho yɛ hu. Wɔn ho a na ɛhu no sɛ ansa na Asante no bɛyɛ Asante no na nka ɛnyɛ nipadɔm ɛyɛ kuw sɛ aman aka abom a yɛbɛka sɛ state ɛyɛ kingdom no. Na nka ɛyɛ individual state. Nti wowɔ Kwaman, wowɔ Kwabere, wowɔ Tafonom ɛne Kokofonom ne ade. Ansa na Ɔkɔmfo Anɔkye yɛɛ anwonwade bi. Nea ɔyɛɛ ne sɛ, ɔka kyerɛɛ Ɔsɛe Tutu sɛ ɔnka nkyerɛ wɔn a wɔbembɛn no nyinaa na wɔnka mmom. Na nkabom no a ɔba bɛyɛ no, ɔbɛyɛ anyankomade bi. Enti ɔnka nkyerɛ wɔn se, ɛsa enti wɔnka mmom. Nea ɔyɛe ne sɛ, aman a ɛbembɛn no nyinaa, akonnwa a wɔn apun yɛ apongua nea yɛfrɛ no blackened stool no a wɔtena so no, ɛno no wɔtena so. Sika gua kofiri wɔntena so. Ɛno no, obiara de ne de bɛba na wɔde ahyɛ fam. abom na ɛno na ɛbɛkyerɛ Asante nkabom. Nti ɔka kyerɛ wɔn se, wohyia wɔn a, ka kyerɛ wɔn se, ɛsa nti yɛnka mom. Ɛsa nti yɛnka bom. Nti edin Asante no, oburoni bɛka se ɛsafa from phonetical deficiency kakra. Ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ ɛsa nti na yɛn ayɛ no Asante. Asante. Afei yɛnkɔ kɔtɔkɔ no so. Ɛhɔ na asɛm no wɔ. Kɔtɔkɔ no bɛyɛɛ Asantefo no kasa a wɔka de di ako anaa ɛhyɛ wɔn nkuran. Wɔfrɛ no moto. Na ɛne sɛ woyi ɔyokofo akraboe a ɛno ne akorɔma anaa sansa no, woyi ɛno fi hɔ a, Asantefo no a saa bere no abom no huu sɛ wɔn dɔm a wokurae no ɛyɛ den sɛ wobɛdi fiti wɔn anaasɛ wobɛma wɔn adi nkugu. Ɛno nti, wɔhia asɛm bi a wɔbɛka. Wɔka pɛ na ɛkyerɛ sɛ dɔm asɔre. Enti wose kɔtɔkɔ. Enti aboa bi a wɔfrɛ no porcupine ɛna wɔhwɛɛ ne su sɛ saa na ɛsɛ sɛ wɔyɛ. Aboa no su ne dɛn? Ne su ne sɛ porcupine ɔwɔ nea wɔfrɛ no quills wɔ n'akyi. Yɛn yɛfrɛ no mpea. Na sɛ ohu sɛ obi pɛ sɛ odi ne bɔne, obi pɛ sɛ ɔkyere no, anaa oburoni bɛka sɛ ɔsɛnse danger a, nea ɔyɛ ne sɛ okurum n'akyi no na quills no agyinagyina hɔ te sɛ nea ɔkraman a n'ani abere no, wohu sɛ na ne nwini asrɛn agyina hɔ. Na onya yɛ saa pɛ, ɛkyerɛ sɛ n'ani abere. Enti nea ɔyɛ ne sɛ, saa quills no, Nyankopɔn ho yɛ hu sɛ, sɛ quills no ɔde kyerɛ wo so na baako tu pɛ, foforo bɛsan abɛhyɛ mu. Baako tu pɛ, foforo bɛsan abɛhyɛ mu. Nti Asantefo no hu sɛ saa aboa no ho yɛ hu. Ɛno nti wɔn nso wɔwɔ dɔm de a, ɛsɛ sɛ wɔde ɛno aboa no gyina hɔ ma wɔn moto anaasɛ akosɛm. Nti wɔbɛka se Kumase, Asante, Kɔtɔkɔ, wokum apem a, apem bɛba. Na ase ne sɛ, ɛberɛ a quills no baako tu no, na foforɔ abɛhyɛ mu. Quills baako tu, na foforɔ asan abɛhyɛ mu. Nti quills no atu apem tu a, apem bɛsan abɛhyɛ mu. Nti eyi ɛna wɔde nyaa saa kasa ɛyɛ Kumase, Asante, Kɔtɔkɔ, kum apem, apem bɛba. Eyi nti sɛ wote kasa no na sɛ obi ka sɛ Kumase, Asante Kɔtɔkɔ, kum apem, apem bɛba a, na woate ase. Na mmom mede wie sɛ kasa wɔ hɔ yi, ne bo nyɛ den. Asantefo kasa a wɔka yi, sɛ anka ɛno na ɛma wɔdi nkonim nyinaa de a, na afe 1826 Akatamanso ko kɛse no, ɛdɛn na ɛsii? Buafa. Asante Kingdom, yaba yi a me nana Ɔdɛe Ampofo mabɛgye agua yi de, yɛbɛtran afi Asante Akuapem Wassa Guan de akɔ Nkran nyinaa na moahu sɛ Asante Kingdom yɛwɔ amammerɛ mu amammerɛ na amammerɛ papapaa no aha na efi san sɛ sonakura sonakura sonabotokura ɛsonakura pa na ɛsonakura kronkron.